FM 87.9 Kumasi. Ya eho esen huru bi. Akoma FM. E dey na ekoso. Muni agofi. Mamema another chairman wouldn't the same. But okay. Ewo Ebinchi market transport. Okay. Mamintio nanakojo. Yo. Muni agofi. That's anopai. Ye chia atiefo ne ahwefo nyina nso. Say the okana no kre. Be na wotwe mienu ni. Okay. Ye ni KMA edidi nkoma ma say wo kra wo ba mu a wo ne wo mo kasae. Mo ye share date bi. Yeah. Make I say presiding share time at the you can say kokobo ne ayi nyina to aso say o mo behwe na sa dwumadi no mo ayi afiri ho na bibia aba ampa de echi ye te say ayi aba bonten from KMA say ama date last month 20th say o mbehwe na o mo ayi o mo nyina afiri ho no na mfin say asomdwe aba. But still, I say, yentehwe. I see. Yentehwe. Yenya kasa yentinai. Ya boy prin womo. Na adie ba ko ha me ni Randy. Randy our transport department or that side dwumadi na. Ene ofi me tena ha no maka no straight. Say Randy station se gu abontin nyina ye wono a. Ontimi nyi no hum free mo so. Yes. What say more station cry any dia. Kofi me say station se wa bontin nyina Randy ena eye sa adwuma no wo hye akire ena sa ankrofo no edi sa adwuma no ene say on said da no me kan sa asem we say oka ho ama onte no ho no ensem na ntimi ansisi su yi ama me hwe ofi ye CBD ye illegal wo say ye yi illegal ni free ho si ye yi illegal free ho no mo a you are not done with Randy issue. You are legend say Lydia. A dear in nature say, and na make can baby sisono. Ye illegal na free ho. One kasa Randy wunu wabeka and pass will be him say baby or mujina no enye. But se mimi data o san fresh any panoso or non so mra me ye data. I'm so warm woman I data. Ye wo aban terminal no so na me fin say ye adwuma etua tax ma ban no ye data emfamra KMA but odo no ye illegal no so wakọ no ho so ono so enye data mrew entina o be so che say data no mo ye necessary ye won't list drivers any o cars yes awo now the ama KMA ne KMA hunu say union A union B ukra car C driver we ye union we driver so hunu but obi ogina G ukon honom se ono nso mra me enye data mrew obi ogina pampa so enye data mrew na the same time yenye wo kejetia na yenye wo abinchi na ye wo aban terminal no so atua tax ma aban no yeso yenye data enti nipa na obetu no that means unim hu bi because pragia for dwumadie omo digidi omaye sese ya me no kasai kego kasa ense se bonan a ombeyi niema ewo krom no o ma stop wo mu nyina adenti na transport de ye illegal no a eno so ka ho dwumadie etena se ne ka ho no up to now ebepim se me no the last time mo kan say wo mo ntu anamo a mo be kwa bomo ya e KMA ni mo ya ovi chamo anko ya anko na de tie nie ye se ye hwe bre woni kontompo ni frudu ya amane ni kan enti yen ankasa kra na ye dik ya sanso akokye me ye de krata akọ se di ebeye ni kofi se KMA ebenya percentage bia wo abinchi ho terminal no so de lalai enya adwuma drivers ni dwadifo no nyina no ya nyina ya ka abom because dwadifo e wo ho kire wo mo driver ni obaba begina wo no ho kire no but KMA etwa to ede mai wo twa ticket no mo ntwa bi ye ntwa bi since when ye be start ye ntwa biem ye ni adwadifo ma ni nyina ye ntwa ticket ni biem ya ye petition de akwa KMA be 2 weeks ni omon kan hwe obi amfra mo ne mo trans ye nyan kasa ne ye call ho okay ye call ye no ya ekoshia coordinating director okay and wo frɛ Randy by no coordinating director so you be a
n'ani afi ɔbɛka no korɛ paa ade a Randy yɛ ɔno akora bɛhu sɛ Randy ɛwɔ interest bi wɔ saa adwumadie no yeah because coordinating director say Randy ɛkwan bɛn ɛne yɛbɛfa so a ɛwɔ sɛ yɛyi saa nkurɔfoɔ no nyinaa firi hɔ because ɛkɛn agenda ho ampa nso baabi a ɔmo gyina no ɛnyɛ ɛsɛe kuro Randy si data na ɔsɛ mese kwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛyi saa nkurɔfoɔ no afiri hɔ kyinkyina data no Randy said data kyinkyina data kyesɛ mo na monkɔpɛ saa data yɛn ne yɛnyɛ data ne mmerɛ no moayɛ de akɔ yɛnyɛ ade Fagobi drivers ne kura wɔ here o koye data drivers ni nyina wɔn adwane kɔ mɔnten so KGT a drivers nyina wɔn pia bɔnten tu kura na aka monyɛ nkɔ yɛnyɛ ade ɛsan sɛ first yɛwɔ KGT ano yɛ data ni bi ɛkwan yɛ fa so yɛ ni yɛn nyinaa yɛaboa yɛn ho ano faako drivers ni nyinaa ɛwɔ faako chairman fo nyinaa nim sɛ station wei drivers wei na yɛ hɔ adwuma ebi akɔ sunya station a yɛwɔ drivers wei yɛwɔ wei nti ne yɛ no ɛyɛ simple wɔn ankasa wɔbɛka ɛyɛ simple ma wɔn but ɛna driver fo nyinaa bɔ ahweten. So the last conversation among Randy Kasaya was that bang. What was the conclusion? Last week Wednesday, yeah. Wednesday. And ne coordinating director. Coordinating director office. And the other any affair na usan utimi kasi na nim say wono na on na share this unauthorized transport unit. Me pa chawo papa na ya we papa na hunu because on ade we he coordinating director. Yes sir Randy na here. Wo interest bi wo because papa ni pushi no so hunu ba pushi na no de ato nchen won ne kan no de ato nchen ohun ti papa na nkasa nti na make say sebe o obi anani afi nti wono ankasa obehu say yes bibi ikoso the last time presiding wanka o kan say o mahu say o mo nkrofo ni bi ehye say adwumadi na ba say wa mo Randy din media me bo Randy din me true challenge Randy say nye wono a onye me ehwe say Randy si onim ho hwe a onye me ehwe because of say yanye yin nti na wono na ehye kire na say wono na ehye kire ono ene hye akiri na na adwen e wom ne se terminal ben na wodi se Randy na area ben ne pampa so odidi wo ho central market odidi wo ho even trotro fo no wono oyusu nkrofo no na o ma beje kan se chata e wo chairman fo ni bi ho wono de direct wo mo na o ma beje chata wo chairman fo ni bi ho na o mo de ko na ono ne o ma ko terms say bia week bia no e was some brem say adwuma a odi a ara na mpese mugu Randy animase mingu animase e serious engagement yes e no kure e ba akopɛ say Randy so de bɛkɔ ba bia me di nachi Akoma FM chairman bia confirm match say Randy abedisco chairman fo be bra confirm sir yes sisi a me no kasa kura chairman fo ni bi no yes ade na no mu nim say Randy ne hye nkrofo na chi mo baaye no and no kura start keka mo. Randy, good morning. Good morning, sir. Many were din komo ofia back and forth about this reorganization.